So na mefa wo emra enkra no na ye kɔ abankasiem na mampani nana adodan kwakufo na emra wabɔ Nana Bediatuo Asante na ɔyɛ ne twetwefo panyi ɛwɔ mampani atene wo so wonkonkoye nana musini ye no eba no dwuma ehia pa special duties no na obɛyɛ broni kasa mu no obɛkasa ambassador at large. Nana Bediatuo Asante aye executive secretary ewo mampani asoye efi 2017 mampani akufado abonidin aka omanfo a womo eye ambassadors yi wono ni position eye ambassador at large na echese wono de abribia wobetimi etukwan akwa aman ahodo so akoye adwuma de ama oman Ghana enipa bi mu nso a womo nso eye high commissioners ene ambassadors womo din ebeto odwa no eye vice admiral set amoamo oye high commissioner a call Nigeria, Mrs. Francisca Ashite Odantin, ononso ye high commissioner a ononso call South Africa, Ernestia Ampofo, enso call Rwanda, Major General Nicholas Peter Ando, ononso call Turkey, Henry Techimenson, ononso call Belgium, any EU, Miss Charity Bedewu, ononso call Morocco, Mrs. Abigail Na Azoko Kwashi, ononso call Norway. Dr. Robert Efriye enso eko Ethiopia ene African Union